tu dwa no mpani se entwiwa kan hima no koche ohuribon a ne madakom okay entwiwa no eya akokọ akokọ ba kan akokọ entwiwa o kan hima ne se osori ahomache ana osori ano petututu no hakoye ne nioma na ye ka ohuribon a aponkyere ne on se ye fra no nyankontro ana ye fra no apotro no bisa eno fi aponkyere ne no mu akuaku so aponkyere ne ku no ye wo ba ko bi am friend ohuribon akokọ ne daso no on say akokọ batan no ne medi nachi ne o yen so na mbia no fa aduane a o titim na ne mananya bia ye dey edi enti se okono okochi sa ohuribon no de nam na den pa sa aponkyere ne o nso sa man ne nam den obe preset de wontimi tete aboane na kampese ne manu anya bia edi okay enti se akokọ a wonnim sa ohuribon wonnim na okochi sa ohuribon na da ho se o twen atete ama ne manya bia edi a o twen na ade asa ne koma de ne ma no timpani se entwa kan hima na okochi ohuribon a ne ma edakom na we ya sitna mu no o se dru baby kura bi simi kopa bia be nim be de ne nam o mi ko fa de bi se o kwa akoton be fa no na ati woni so be ye dai obi anto akofa de bone ti wa hwe be fina no ma ba bedakom nti ye bibia ye hwe se bibia ye bia ne tia de kro no ase na etimi ede mfa so pa bre ye de twato efie pani atakrata se nyinsen mu achi nyene nyinsen fa senchi na o fa na yero fa na bonten efie pani atakrata aya abo aknaman ebi no fo no odompo o se wo na krama wo fa ne ho kan bia abonten timi kem kran di mu ho agro o se edru ba bia obo se obi kunyinsen ho we si na di we se de won pe ho asemti ne so fa ne yire a no afa na bonten obi adi adanse ye se won ne fa ho nyinsen be mu a won na ne fa no efie penya takrata edru ba bi na oye bibia manfam ma adanse ye mrem eni pana ne kwanti ase apa mo fa krata anto so na akoba asemu a wonya adanse die se we ena edidi ho adanse obaje bosen o man twere bibia anto so akwa oni ni mi no be de no bi edi ho adanse ti fa krata ato so mpene se efie pani atakrata se nyinsemu akinye nyinsem fa hyenti na ofa de hira ofa na bonten nyame adom a ye trans countdown na ebe foforo ba nyame nshamo. All right, dabuzia ye na Kwame Ajeni Mboaten Professor Kokoto ase na I think that for the first time what me producer Afia Beduka chiri mo Facebook no name